Bocho me ne madam fu bi na ba ha sei. Na buy na buy no o se adwumenti yembra na me ne buy. Ono na free western ba kurim. Boche. Woni ni nyina na buy na no te hadada. Wa bet na ada akọ. Okay. Oba na me nyina yere esa ba kumasi asi. Okay. Nti e buy no se adwuma bi. Na me bi san se de adwuma. O se oni de onim na nipa konse wa pa adwuma ma no ntumi nkanti eduru won e be hu adwuma kora o kan. Ti e be duru in be 3 days to 4 days time. Asna obeka chem se adwuma se no yere. Oye hook up na ade. Nam se da medwuma. Oye de hook up. Hook up no chechiri mba for my de. I say prostitute way. Prostitute no say ade ba for my de. Ashawo. Yentio. Na mpocho o kan na me se adwuma we de me yede. Me ntumi ye. Odu beduru kuma se no che o se adwuma no ya ashawo adwuma. Odi 3 days to 4 days before ansana obeka adwuma na yede. Achire me. Sata na mo nko baabia. Ye nko baabia. Nti o kan no ye be me beto another 2 guys before ansana ye mienu ni beka mo. Nti another guy kan won ne ye dem. Eye da adwuma no. Nti da mbo na o ne me nkasa bia ne me nkasa wo fie won. Ne me bia mo fe. Me pia o si hey. Ne me bia se. Na endra ne kama 2 days ne again is me free won. Wo yi me nya megu abontintimi ye de. Me nko. Ti ba wo me sise me ntumu se dwuma ni ntina amaka se me nye ni ntina o se sa de me mfiri odi a me ntumi nkyere nti me asema me de ba yi na se so bi wo dwuma bi ana se owo mbo bi wo ho a onfa mbo ame na adwuma no do kan no de untumi nye me ntumi ye edin enti time oba Elmina no woni na nante acha na ewo Elmina ho boche wo yo yonko pa boche na wo free Elmina ba kuma simfie se ni on de me ntumi nkyere oba na ne ho ayefe kakra na ne ho ayefe boche na wo kan se kyere wansa na wo ba me ni di nkomo me one about ni obi a friends wa pedwuma okuma sai den amano nti me ya na me me no ye de adwuma na so ndi onim nipa na yede anka nche nti be duru a na obeka adwuma akona yede a kire ni ono onim nipa na anka adwuma nti be duru nipa na betuma aka adwuma akora yede o ye nti be duru a no for 3 days to 4 days before ansana obe prove say adwuma ni adwuma ahyawo adwuma na me chance adwuma we de me ntumi yede enye nti ono be bisa me say nesisi aseme ya wan na me ni betwa content and wan na me ni betwa movie no na me ka se me de adwuma de me ye nti de me nim obi a me ni be yede ebe ye de maade no ado di kaka se mo be ye movie on wan kejuma akro me bisa no wan kejuma akro na o si nimpa na nya ma no ti ye be duru ha no 3 days time once no be prove say o ye juma we say asha we juma na e ba be ye ono oye ono se juma we no no jo ye oye enti time wa free Elmina e ba kumase no o je penias wo no wadamfo no be ba no o kra wo maame no papa mbocho debi ade na wan kra wo mu o maame no papa ti ase mboche etu ba wan kra wo mu se wo ba kumase no wadamfo bi do ba ade nti no wan kra wo mu data mina mi nkra phone menese onye ono wo mu na tifie mboche debi omu ni Elmina wa mboche omu wo ho nye ho ono omna nete debi na obi aka se adwuma mede wo free Elmina abakumase se wo maame a wo o papa wo no wono na wo hye na se adenti na won kran se maame obi si adwuma me kwa akopre yedi aba enti me kokumase aba adenti na wankra na ni ofa wo bag ya tito wo bakumase mbocho membe omu that time na me phone ayira what din fie say omo 24 wako school aduru say me ko SS ba me we na me jai o ko SS wo anwie na well mi na na ye adwuma bai mbocho na me show bi store wo show bi store oche na akatua na kama nenye ntika wo bakumase aba be pa adwuma eye kama akatua bebem mboche nti obaye no ede toso 9 no se ya hyawo o kirechire mu kire wo sei o se o de kire m videos ni bi kire m se juma we no ndi oyede oye namsiyo
nti sisi ase me ya why na me ne betwa movie no pono na de no video be ro ho wonu phone ho nyina da so etuba yo be ro ho bi boche de bi de ono aye no de kire o styles na de wo hu ye bi no hu de ani bi na hu ye be man ne no wo be senia be man se wo pa ono wo be da no sa na ono wo be ye na o ma video bo no ma na nimba npa ko so ma na nimba ti ono ne body no ne nufu na no ho na wo be hu na be man so fiti ne koko be pe me na ase na wo be hu hu mo anim na mo de mo no ma to so nti se wo pe be sia na wo hia na be man na no afre number no mo a kire maybe I say wo na obeba wo na so no obeba wo no ma ka price no enti time odi video ni bi kire wo ho ye wo sei me de mu dwiri mi o ka adwuma kire wo ho dwiri boche wa woda boche de bi onwoda boche ti e ko ba sa no ho dwiri wo pa boche usuro wadamfo no ai wo ba ye hwana na to aduane ma odi boche me di miska ba me na me de yeah like me chelo friend ye de ba inti miska ba sign no so start so to aduane mama ye me di nto to aduane ma di ne nan no ansa no be ka adwuma na kire wo enti wo ba ne nan no wa ma ba ma bi anya wo hwe eni da na obi friend say wa ba guest house bi say Rosina oh dear memo guest house bia why but you emo din bia wate emo guest house bia why but you enti eno ada na so obi aba guest house bi enti ono no 25 minutes se mekwa na mesi no me de me yede me nko nti so no de obekọ nko yede onko yi na adwuma na ono kai mi se me ya me ti fie na me adwuma de adwuma na me ye nti obi ana me nka se ofie me pia si he me yesia he ne meye bia mbeka san oye mo fe otumi didi matem ka sabahat otumi suma me oye ma de me nka hwe tie se dan be ankasa na modem ba he wodem dan na kwose 2 rooms toilet and bath na wall na kitchen boy kuru na ohaye na akofa na danfo nti na danfo ne mpena ne menya nkono na omutwa movie no nti oba ne sa no boy ne mpene se me yede medede mo data na ga ne nka nche me sesi na nti boy ne mpene se me dewo nti chi na ga ne ka che na me tu ikoda room na ne nya nkono yede oda won nti me ne boy kuru na yede na mu yenu no ma yede mo ada etuba wa kototo ntade okuruma ma wa ode be hyehyɛ akọ mboche de bi de ode bae no a mboche eya asem o eya asem me baby a mentiase no a me ho adwiri mi kakra ne se wo hwɛ mfi a wadi no a na wo hye maame ase no o ba se kana wo kra wo maame watemase mboche matuase etu adamfo no sese wo we wono ntam ye say yenye free papa otumi kasaba heart like on men yeyi papa ohum ya no wemu na nanim ti sese a no ba ha yi ehefa na wote wa yu nyoma free ho onyi ono so kwa aba no abeyi minya mama me wo kɔ na adwuma na ba ani da no kan na me nkɔ nti nne so asa kan no kɔ nti no menim tama odba beyi minya ma se bi agye wonyama na yeden free wonom kɔ enti oka se obi aba guest house bi no na brane ne meda 5 million no na ka wo ne koda ma de achen ana wo kwa asa aba de ba chi before ansana ma be fie wafa be ma pen mboche wan ka sa wafa be ma pen mboche aya semu na che se wan ka sa wo boy bi ana ne te ewa ha da bi ewo Elmina oni bi o mboche wo bi o Elmina da bi na ha no ba wanya bi na ka unya bi aka ape ka unya se we no diam se ke doso ka nya ba ku bia na ni da ho bia ma me wotie dia mekan mboche miti se ka nya ba ku bia na ni da ho aka ne betena na ko be waro nkwa na nyina ka ape ne sa mboche da bi adentia me pejuma na ye me peska na nya adwuma we de ka sharp business na kwadam fu di man da bi me de me mpe osusu se adwuma no se wo ya die na obenya nsusu so be na be free ma bre wa brabom
one ada se obenya yare ana so se mitiopa ada se obenya yare na da miska no so unya unhu nia wo de beye ubeduru ye no adamfo no ka adwuma asem no kire wo no hu dwiru pa ho me poche oye muanwa uzuzu se oba ye no life anu obo no na ne ho efefefe na hana no utimi so shanta de kama na wani bere ya oka se ye mra oba ye mboche debi enyesa na di nti na ka kire wa e ma ne kan wa koma woni ne ba ye ejuma na okan ni nti na menene yere e ba ye no mikopa bibia bedia ne med ba da na namo adwuma nimanim ababa wano wonya adwuma obaye o na damfo so omyemra kumase from Elmina omra no mebo ahyawo bra ade adwuma ne yakwa ye oso de ye duru a omo beduru ye nanan na ne kan ye ne den otetema ne sika san yo no fiti ase to aduane amana di no na ene se wan kwa ye se adwuma no de a ene mitumi ntoma ni bi mu ayonko gro ahwe asemi bi ni o kodene ne ne atutu aka ne nsemi wo so wontumi nya ahwa wa adwuma no obepa adwuma wo sompa asempenipa eya asemo oba pa antisesi e no onyoma da so aka oba ne dem ho mboche etu by won de okọ na adwuma mboche efiri so oba ye no enase na baba wa no akọ adwuma de bia okọ oba obeka isika kire wo ho abeka ba ko pa kire me da me se oba wo yiska ma hu so okreska once pe ba me hu ni biem ba ko pe to bia ne won kasa boche na ekokoba ne se so okọ adwuma ne saa no a emema no maka fi ono mo hawa adwene obi ama wo ho ya semu tisesi a kumasi a wabe ka adwuma bai na kanya ka opeso yo boche adwuma bia sesei seka adwuma bia de ne ka hyewo ya odu ko mu seka no so ya adwuma okwa bi so boche de bi menya obi ni store ana se sport bia ka wakota no ahwe we no de untumi usunsum ntumi on na woni maduane no a boche ya semu okay ababa wa no de so far production team on de yantumi anyane na ni komo wono de ya nyane na ni komo ifisa ababa wa ekro nyane kora na obepa na sum ekwa bi so enti maami yi sesi ano se eba se wo anya adwuma wa hakora na wo sa kokuru mu a ifisa no mawu ne takraba fom kutuhwa ne nchi na ekọ adenti na wo sa anko Elmina ifisa ho na wo ya adwuma dada wa ba be hu kuma situation no adwuma nti a wo ba ye no emwa wa ho den emwa usunsum wo se wan hwa wo be ya obenya yade adenti na wo sa anko Elmina ho na ama me no papa wo bocho misika san dia anka mekoi kanya usika dia ka be ko tunya loifa be ko Elmina boche okay